Asafo Awurade yɛbɔ mpaeɛ da wase. Eyi wa yɛkamfo sɛ Awurade wo ne yɛde ne yie. Wo de yɛkɔ, wo de yɛba. Wadom nti ɛne yɛte aseɛ. Ɛnɛ nso ɔma wakan aboa no yɛbaa wo nkyɛn ɛna kakra yi. Wo de wasɛm a na ɛyɛ yɛn nea. Afei ewura yɛnim sɛ ebere yi mu nso wo ne yɛbɛkasa na watenetene yɛn na wo de wasɛm nso ama yɛn. Ne nam so atumi abɔ yɛ bra de ahyɛ wɔ animuonyam. Ma nkronkron bɛdi yɛ kae ɛwɔ biribiara mu. Yɛda wase Nyankopɔn sɛ watie wɔ ne Awurade Yesu din yi mu. Amen. Yɛwɔni yɛbɛtena ase. Ɛda Nyankopɔn ase sɛ Awurade ayɛ adom. Ma ho ɔfɛ no deɛ meka sɛ meka ho asɛm a ɛbɛgye mmerɛ. Nti Nyame yɛ adom na sɛ yewie asɛm ka no a ɛna yewie asɛm ka no a na afei mo ho ɔfɛ no nso ɛho asɛm nso aba. Ɛne nso so Awurade ɛde n'asɛm nso ɛbɛma yɛn. Nti yɛma wɔden sɛ obiara bɛma ne ho kwae na asɛm a ɛreba yi yɛn nyinaa yɛtie n'aso pam na atumi aboa yɛn na apagya yɛn de akɔ baabi a ɛsɛ sɛ Onyankopɔn ɛbɛsɛ yɛkɔduro. Yɛbɛdi kan kenkae Awurade n'asɛm no ɛwɔ James chapter 4:13-16. James Yakubu nwoma no 8-9 mu edum yɛnsa kɔsi do nsia. James chapter 4:13-16. Afei mo a maka sɛ ɛnɛ ɛne ɔkyena yɛbɛkɔ sɛ ne sɛ ekuro yi mu akodi hɔ afe ne yɛatɔn anya mfasoɔ. Nanso munim deɛ ɛbɛba wɔ kyena. Na mo nkwa ɛne deɛ yi ebisɛ mo yɛ huhuru a eyi ne ho kakra na afei ɛyera. Ne mu anka ɛsɛ sɛ mo ka sɛ Awurade pɛ ne yenya nkwa a yɛbɛyɛ yei anaa yei. Na afei mo ahohoa na afei mo hohoa mo ho ahupoo mu. Saa ahohoa yi ɛyɛ bɔne. Ɛnɛ yɛba badwene Nyankopɔn asɛm ɛho na ɛbɛboa yɛ bebree. Ɛna asɛm nti ne sɛ God willing sɛ Nyankopɔn ɛpa ɛne ho asɛm na ne yɛpɛ sɛ yɛka. Nti yɛbɛtumi atwerɛ sɛ Nyankopɔn ɛpa God willing. Asɛ yɛbɛsua nneɛma bebree no afiri mu a ɛbɛboa yɛ paa. Yɛana ewiase ɛwɔ mu ebinom tumi kasa sɛ deɛ nkwa ekura wɔn nsam anaa nkwa yɛ wɔn dea anaa mpo they control the future asɛ daakye ɛwɔ wɔn nsam. Na ɛno na James ɛnɛ ɔbɛkyerɛkyerɛ nneɛma bebree paa yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhunu sɛdeɛ yɛbɛsi akasa ɛne anammɔn a yɛbɛtutuo yɛankasa yɛ plans bi a yɛafa ɛwɔ yɛ abrabɔ mu wɔ yɛn anim sɛdeɛ yɛbɛsi akasa ɛmɛ yɛpɛ sɛ bi a ɔkyena na daakye yɛ biribie. Maka sɛ sɛdeɛ binom kasa no asɛ daakye no ekura wɔn mo anaa mpo nkwa kura nkasa no asɛ wɔn nsɛm ɛna ɛwɔ. Ebi kasa sɛdeɛ wɔn nim deɛ ɛbɛba wɔ kyena. Nanso no ɛna James etu yɛ foɔ sɛ ebinom kasa sɛdeɛ ɔkaa yi wɔsɛ afei mu a wɔka sɛ ɛnɛ ne wɔ kyena yɛbɛkɔ sɛ ne sɛ ekuru mu na yɛakɔdi hɔ afe ne yɛatɔn. Asɛ ɔkasa kyerɛ nkurɔfoɔ bi a wɔn kasa a wɔn yi Nyankopɔn esi nkyɛn. Sɛ ebinom kasa mu no obu hɔ a ɔkyena mɛkɔ dwuma ntɛm. Ɔkyena deɛ ɔmfa Nyankopɔn nka ho. Ɔkyena mɛkɔ dwuma ntɛm. Ɔkyena mɛkɔ hospital. Ɔkyena bi a metu kwae. Next week mɛkɔ wedding bi. Afei the following week yɛbɛkɔ ayie. Meba no wedding koraa no next month ɛna ɛreba soɔ. Next month ɛbɛyɛ meba no na yɛforo no. Kyerɛ sɛ sɛdeɛ binom kasa no ɛkyɛ sɛdeɛ ɔmo nim deɛ ɛbɛba wɔ kyena. Na ɛho asɛm na ɛnɛ yɛreken. Sɛ ebi a next week ne me nda ɛbɛ yi yɛbɛkɔ nhyiamu. Anaa mpo obi koraa ka sɛ next week anaasɛ next month mɛkɔ Dubai.
So me free Dubai the following month na me ba na me ko China na me ko fa me niam bi me da bi amasie next month and I say next week there na ma wie bibia na ma move ekọ ho enso enipa nim there ebeba wo China binom so ka oh say kura there manya scholarship bi me ko Germany and me ko America na makoye masters and me PhD until me could stay home for 3 years. After 3 years no na maba and I said as if they control the future as enkwa no daache no e wo mo nsam na ehu and na James ne obetu yefo no wa kire yen kasa bi ete saa no enfomso a e wo ho agidifo bi ase wo kire se ye genka ye kire se enkrofo bi kase wo se omo kase ochina ana ade chi ebe kosa ni se ekurum ebe kokurum ase ye kotena ho omo ma definite time ye kodi afi ho ye kwani yakoton ni ato ye koto ni aton ni anya mfaso you are going to make money because ye koto na ye ton a ibenya mfaso na project bi esi ani so bia no ye de aye na etimi de aboye bra nanso munim de baba wo kina na eno na ye bedi ka aka nwa say James wona Awurade asam so kire ye say kasa bi saa no emfamoso wo ho kasa bi saa no enye if you say one enkwa God is the sustainer of life onyankopon na enkwa safoa ekura no onyankopon na control future onyankopon na de ache e wona nsem na si ye bekasa na bekasa on fa nyankopon ka hu next week ochina na what you send mekwa kuro we so mekwa ha sei mekwa tena ho manya offer bi nti mekwa interview next week mimi ndebe na Monday be mekwa interview mimi ndebe yo mekwa interview next week me come take it to Nigeria mekwa America mekwa Europe akoya ma de bi ho ba me kodi just 3 days and I say 5 days or Canada na masa amaba e de said ye nkwa e wo mo nsem ochina mafuo me kwako me contempa cause me sorry ntem kora akwansa na wia no apie me contem me kodwa say market man contem a e ho no said ya na business tie no ti ochina me sorry ntem me contem papa nanso muni de baba ochina ha say was ebi no fix say ye kodi ya say na ye kodi ya say next ye kodina ye be kuro we mu ni akotena mu ye kodi ya fi ho ni aton ye koto ni aton ni am making money is not sin ye adwuma ni anya sika ye de atena se anya bone nyame yesu yakọ ebe hu se James enkondam se wo free comfort zone be bia wotena e ma ho towo na wakotena ba bi na akoto ade na wabeton na onya mfaso no nyansa bata ho nanso bibi etosini ewo omo asetremu na ye to so wo se nanso munim de ba wo kina ene wode ama se obia nim de ba wo kina Awurade nko a nim de ba wo kina na eno na ehu pa ye pa didi kai no se ye tu kwai na ye free ye fie ni akotena obi manso ni akoto ni aton no business enye bone ha se e plan you na so James say die elesen ka mo kan se Awurade pɛ na se anya enkwa se Awurade pɛ ne ate ase die a we ni ebeye plan enye bone ha ye oka omo plan enye bone o plan enye bone omo plan na maka se ebeka planning for your future and future you planning for future no ye beka ho wansem na si ya anase makotena sei me ko Canada me kodi 1 year ho me koye business me koto na maton na manya mfaso aye planning no anya bone nanso onyankopon na ebetimi ama wo nsusue no
abamu se ebe se nye sika dia awa brabo ni be se make money dia ha say yebetu mu a nya omo ye business nko akora obaso make money dia obakoto de papa no wa hwe ade a woton a enipa beto na wanya ho emfaso nyense okotena ba bi afe na okoto ade fon na obeton na aka so obenya mfaso possible ana na eno nso yebeba so na timi aboaye enti ha sei sanka nipa de wo dwene ho ye fa plan se next year mbesa me kwen masters mbesa me kwen PhD mbesa me course wi mbesa me be nurse enti mbesa me ko mbesa me be teacher enti me mbesa me toa ma di suya so ana se empo business na mbesa me ye no eno de James nkondam you nanso no nipa de obehye man proposes but God disposes enti nipa ba ye but at the end of the day, no, it will be in the hands of God. Nyankopon nsem na na ewo. But I say you planning. On say nipa na planning, on planning say meko tena ase ya fe. Na mato. Na maton. Na manyamfa so. E planning no. Planning no. Nanso omo je bibi omo say nka wo say anka mo ka say Awurade emma ye kwae a se Awurade ma ye kwae de a sei na ye beye edi ukai ye say when the control life Onyankopon na control life edi say me kwatena say me best spend 3 years no na akoya say de achen e woni pa bensem but ade ba ko edi kan say life power success belong to God. He controls life. Asomdue enkwa enkunimdie ewo hwansem munyina hwansem na hwana control life hwana control future and na okay Proverbs chapter 16 verse 9 engenka makasa nipa de as human beings no we can make plans anybody it man make plans but Onyankopon ne be decide say all plans na they want make all plans na wafa no say ebe fail ana say ebe successful and Awurade asem a yengenka hofa enhwa de kakra bi ansam yengenka Nyankopon asem no wo Proverbs 16 verse I mean fan kan 9 asem no ho enyi ebe sa abade yengenka yade sua no aso no 16 verse 9 or say Onipa koma na adwene ne kwae ho na Awurade na osisi na namon. Onipa wakoma ebedwene wakwae ho na Awurade na osisi onipa anamon. Obefa plan se ampa nipa ebegye hye se aha na betena adwuma se na besa meye ebere se na pesa nka meware ana se nipa kan pesa meware no nie ema anka ya be pesa ebewuo nie ni nyina na de nipa ba hye but Nyankopon nsem na ewo nipa ye hye ni etena se se me besen ka mabra bo nyina mo de ebia me de nka metena akuro kasie mu me de nka ma kwagya asase na ma ye koko ofuo ana se me de adwuma potense na me besa meye na ebra me ware nie ebra anka ye de ba wuo nie se na me besa meye me ho school se na me besa me koko duro ni nyina de nipa ba hye wo nanso hwansam ne wo Awurade nsam ene wo enti enya bone se nipa etena se ni ye hye ni adwendwene ho enya bone se nipa etena se ye kodi ha se ya fe ni yato ni aton ni nya mfaso emfomso ni ho ni emu de emfomso ne se nipa na eyi Nyankopon esi nkyɛn no ye yi Nyankopon esi nkyɛn no eno ene ade a ehu pa yie pa de osanka nipa ye ne se awasa anka ye kan se Onyankopon ema ho kwae a ye be hwe wo pa se Nyankopon ema ho kwae a sei na meye o se de osanka mo kan se Awurade
Awurade Nyankopɔn ema yɛn nkwa a yɛbɛyɛ sei any say. Praise the Lord. Was it when am I yɛn nkwa a into Nyankopɔn ɛna ma nkwa. Ti wɔ sɛ nipa bia o ti wi ase wɔ sɛ o plan. To obi bisa wɔ sɛ o plan kora na sɛ obi bisa sɛ o plan. Because me plan bia o. Obi wa oni plan o ti wi ase. And hu pa say Nyankopɔn ebisa wɔ sɛ what is your plan for tomorrow? Nothing. Hey. I say there ebisa your friend ankrankro bia sɛ plan bɛn na wayɛ ama ho da akyea. Nothing. Me plan bia. Na sɛ only he lives by chance. So ade akyi no a ade akyi no sorry a ɛno ano no. De ɛkɔ no okobi. Ɛno nso hu pa yie pa. Di ɛno nso yɛmɛ boa ɛsɛ yɛkasa ho pa yie pa. Ebinom de Nyankopɔn ho bɔbɔrɔ nko a na tena se yɛyɛ. But I was say yɛhwɛ etimi plan na ɛno nso etimi aboa. Yɛsɛ sɛ na mutie sɛ ɛnyɛ sɛ nipa yɛ worried wɔ abrabom. Obi a nyɛ worried because we don't know the future. We don't know what will happen tomorrow. And this only the ɛbɛba wɔ kyena ho de a ɛnyɛ worried about tomorrow. Because only the ɛbɛba. Onyankopɔn nko a na nim de ɛbɛba. But na mmom wɔn sɛ yɛ plan nnɛ. Yɛ plan nnɛ. The power of now ne yɛ plan. Na yɛ plan de a yɛ mfom yɛ. Na deɛ ɛho ne sɛ ewiase nso obi ankɔ na yɛ plan. Yɛka plan plan. Yɛka plan obi an plan yɛ plan obi ankɔ na yɛ plan yo. Obi plan kakre mɛtuma na tena ase. Kakre obi so je obi won so na plan kakre ne plan is plan kasiye pa. Enti ankra bia na obi a plan so wo fa wa brabom. Wo betumi de atena ase na tumi aboa wo. Na eno na se yɛfa plan bia nso a ɛwɔ sɛ plan na yɛfa no yɛma Nyankopɔn ehunu mu. Ɔse enipa yɛn kwa kora de sɛ wɔkyena bɛkɔ ha. Ade chama yɛ sɛ wɔse yɛde sɛ huhuo. Our life is like vapor. Huhuo. Sɛ wɔn sɛ wɔtwe aduane si wa. Wɔn sɛ ntutu obi a na efiri hɔ ɛna efiri mu ba no. Onipa saa ne nipa teɛ. Wɔn sɛ huhuo no ɛnkyɛ bia na ayera. Nti mom yɛ plan nso a mom yɛ plan as if we will live forever on this earth. No, and you say a plan sir, and then you say a plan sir, tomorrow we are going to die. Nemo yam plan so as I say, you better not be and I am plan so watch down kwan so be yen no nso. O say yen kwan de say de ba nipa yen kwan. Yen na we de ma nyina yen kwan de say de. I said yes we de to huhuo ho. Huhuro. And etu vapor no mo say say ɛhɔ ayɛ sɛ wisie wonhunu bio bɛbɛbere hɔ a ɛne ɔmo na ɛkɔ ne ɔmo ba a ɛne ɔmo kasa di nkɔmmɔ a yɛkyia a ɔmo saa me yɛhunu yɛ a yɛtumi ne ɔmo kasa yɛ biribi a ɛtumi fa plant ɛtumi sereɛ ɛtumi Jack sister nanso no ɛbɛdum ebe no na ɔmo yɛhu ɔmo bio ɛne na obi ka sɛ awiasefoɔ wɔ nwom bi sɛ wonim a hwɛ bi ne kɔ ɛbɛdum ebe no na me ne wiase bio yɛne wɔde ama sɛ ɛhu yɛhu yɛde sɛ huhuru no a ɛbɛdum ebe no na afei deɛ kan yɛ ka wo ne mo sɛ yɛ akyia wo ne yɛ kasa ho ne yɛ di nkɔmmɔ deɛ ne ni hɔ te nipa deɛ ɔsɛ nipa nti ɔkyerɛ yɛ sɛ deɛ ɛsitie sɛ ɛnkwa obi na control life future yɛ obi dia na anye yɛ deɛ na sɛ na yɛ tie eniwa wo te deɛ ma sɛ wonya hu no sɛ wode sɛ huhuro wonya de sɛ wode sɛ wisie enya hu ne saa deɛ na ɛyɛ mfomso kɔ ɛbɛduru mebe no na eni wiase bio yaba yɛ nyinaa na yɛahyia ase nyinaa na yɛkɔ na yɛba na Awurade adom yɛ nyinaa no yɛti Nyankopɔn asɛm yɛkɔ asɔre yɛba obetumi atena wɔn nkyɛn wopɔn obetumi na di nkɔmmɔ sister te sɛ brother te sɛ yɛ nyinaa ba de beduru mebe no na saa nipa no open no na unhu ne bio yɛnam nkɔfo bebree a ɛna ɔmo tete bro no nso a ɛna ɔmo na yɛkɔ na yɛba ne adade bebree nkɔfo ɛna ɔmo adwuma mu bebree ɔmo na ɔmo kɔ asɔre ɔmo ayɛ yɔnkɔfo bebree no a ebeduru mebe no na afei yɛnhu ɔmo bio saa na nipa bɛra bɔteɛ na ɛno na James sɛ kyerɛ sɛ ne yɛtie o but the James sɛ ɛma yɛhu nipa sɛ de tie no ɔkyerɛ sɛ obi na control life obi na control future obi na ability power success peace belong to God and sɛ ɔno na yɛ the sustainer of life sɛ ebetumi atena ase na abrabɔ tumi akɔ yi ama yɛde a wɔn na control life Onyankopɔn na control life ndi sɛ obi na kan yɛ onu ni ate ɔso onu ni a hwembi na kɔ
unimia as a hwimbineko ochina na fe na unhumi bio na me ho nkaye bi na wakaye na ene na wo sa aka se wo se ene ne je se Jeremia ka asem bi wo se Awurade me hu se onipa kwan ene ne nsam so na ono anam obetima dutu ono anam ma onipa yankwa ni yansam. Our life is not in our hands. Yankwa eni anka se yansam se ne eni betima control your life. No, na you obi wo ha on control your life am I. So okay, Jeremia chapter 10:23 was Awurade mama yanka ho was Awurade me hunu se onipa kwai eni ne nsam mama nyina anka se onipa kwai eni ne nsam onipa kwai eni ne nsam eni ti ase se onipa wa kwai no eni wo nsam na wo kwai no e wo obi nsam obi na control onipa eni wo china me say next week, next month, next year me kwa say onipa ebetma plan ebetma propose but onyankopon na be decide say the all propose no ebetimi agina ana say enyina ena anti o say de enwoto onyankopon eso yenka ye no Jeremia se mo atwere ya o say Awurade me hu say onipa kwai eni ne nsam eni obema nsam amenka o kakre bo say Awurade me hu say onipa kwai eni ne nsam eni obema nsam se de onam a obelutu na namon nipa ya kwai eni nsam na yen hwɛ ɛna na de bɛn na say ye say ye hu say ebinom ekasa se de omunim de ache but only God controls the future. Onyankopon nko a and control the future. And we depend on him for life. Then can tell us say ya de want to no so nyankwa. And enkwa life and success are subjected to his will. Enkwa ye die ni bibia na ehwurade ase. Enye very careful. Na ono nko na betima amaya tima transie. And he said onumu ni ati ase in him we live and move. Onumu ni ati ase ni ye kan ye ho. Ni etimi ni ekoba Awurade a. And he said Awurade mu ni ati ase de a and na say James say die esamo kan say Awurade pani anya nkwa a me nka ho bi obi afanyansa nkwa ye James ho no. Na fe yen hwe ni maba mi nsa bi wo mu na fe emwaye. Die hu say nkofo bi ha say nkofo mo se wo kina ana say next o kina ene ade kye mekɔ ha e ba kɔtena ba bi e kɔtena 1 year e kɔ spend me life de me kɔ spend ne wo e bi kura no America me kɔ spend me life no e wo e bi kura no Sierra Leone me kɔ spend me kɔ Sierra Leone me kɔ Dubai me kɔ fan ne ma na maba o me firi me kɔ Germany me firi Germany me firi Germany pa o se me kɔ Italy me firi Italy pa e se me bomodian na me kɔ ha se cha o se untie so obo Nyankopon kura di wom wa mo Nyankopon kura di wom o wa mo nya next week nkwa na next week na interview me kɔ interview next week me kɔ interview manya offer bi next week na me start adwuma hu pa Awurade mu ne ati ase ne yɛ kan ye ho mo yɛ nka sɛ Awurade mu ne ati ase in him we live and move. And Awurade mu ne ati ase a ekini me kan ye ho nti ani kan fa ne mo nyamama Awurade. Acts chapter 17 verse 28. Good. Now for James say 15 ho no was na emo anka asesa mo kan se Awurade pɛ na ye nya nkwa a ye ne ye bɛyɛ se Awurade pɛ na ye nya nkwa de a se Awurade pɛ if God wills ha no kan you se Nyankopɔn pɛ na se ye nya nkwa de a se ne ye bɛyɛ. And say, or some way you think, but you say, or say, more can say, more can, yes, I'm working, say, empo, more can, what the mono can say, right, penny and young qua. Say, near bay. And I say, start terminology near use young pa, no, and no, even abuse, no, and I have so, even with me use no negative. Now, say, a so. Now, I say, no, see, I can't terms in the door, so. Say, I was a Christian, you be, the moment you make us say about the power, now see at Nkwamu, it says, would you to me say power belongs to God? Would you to me say, Nyankopon and make my more tenacity? Amen. And the times in the you bet me use, you bet my either say,
And we can say, if God permits, I will say, yeah, kasa. If God permits, and if God allows, and if God wishes, say, ready pay. And I say, young upon my home choir, young upon peninsula, ready my home choir, young so. So we are Christian. Now we say young upon the control life for the year. I was so say one. Why, brother Bomono? So baby, be I was so say one, Obeka say be Obeka, or some monka. And some money sample crowd, money, monka say everybody penny at in Comua. Say near Bayer. Everybody my home choir. Say everybody Adomua. Say young upon a pa. Say everybody be a choir. Say everybody a peninsula. Say everybody Buamia. Praise the Lord. Say na say yaka. Say everybody my home choir dia. Say everybody peninsula. Say everybody ma Adomua. Say Odom ya nia. Everybody ehu ye mo ba or china and say na ma planning. And tell say be James can say Bianca, maybe Bianca and Yangupon epa near Tim Comua. And that's our terms, no one was said Yangupon, so opa, and but me at an see him. And the wood one work as what Chamaka, no, said a pa, said by my whole choir, Nessia, and a Yangupon, I don't do me, say na, may. And you are Christonia, yes, it. Say everybody be a quine be mammy dear. Amen. Yes, someone I say a movie say, oh, Kasa, oh, Kadachi, answer now, oh, and to beer. I was all can say, fine pa. Say everybody pa. Everybody my home choir. Say, when young upon, say everybody are drummer. Say everybody boamia. Say everybody be a choir. Say everybody peninsula. Say na mayor. Can me moment say na my planet. Say my propose you, but minimum say young upon some anyway. And you're very careful, pay you pa, and you said, and when I make us young upon and my choir, and I read a penny at Yasia. Yeah, did you say? They said, when young upon a me at Nasia, one young choir idea. Urabi and or say, go for me, you knew back. Or so, or warrant one, and you read you money pa or china. And yeah. No, all can say what's tomorrow. My name is Bride. If I any pa, no, because so that because if God was, oh, whether God will or not, Majimani, young upon pencil, young upon po, Majimani. Hey, or koi, aha, I didn't know cry, no, only reading your movie. Or sing a may po, young upon po, Majimani. But I want to say, party be any afternoon or more 2 months after no. No, so, backup parties, that's a backup, obviously, there be casting young pompa, hey, young pompo, party no, make up. Just young pomp peninsula, mayor, on finding Munya Merade. That's all fear, well, so be to Bobio, and while power. Never born no and we want me uncle. Power and Hadia. Power and Hadia. You're very careful, pa. Me, to me, and Hadia. The minimum Casa they say as if they control the future. And they said they know what will happen tomorrow. But on young upon seven young cow. On young upon the cry away ya brabo. The already pa. So I didn't mammy home choir. Everybody, my home choir, oh, let me fear, cry my see. My son, I see the crown, my matter, and send me young woman, young upon, and my young upon a bois. My toss, I see me. My young woman, my son make me move, come and say, my baby be a beer. Next week, dear, my baby be a name come. Hey, son, and I said, dear, wouldn't never about and now cry, and next second crying, you're free, I say, crying, you need to be see. Around the control of future. Amen. You say, we are Christian. Kasa. Yes, Kasa. Kasa, what's not say, Kurumana. And the James young condemn say, oh, quite say any say, Krumia Bonu, Pan condemn, sir. Nemo say, come on, say, a ready penny young Quadia. Ye back or talk. Near tongue, near making money. To make money is not sin, and not evil. One planet will be making money, Abrabonia bonnet. Never a young good point, sin chai.
Enyi Nyankopɔn ha say okani mienu o. Plan okra na say plan betimi agina you can live but the plan betimi fail. Eni sa enema mienu kwa wase emfa nhye ruade nsa. Say ochina mekọ say ni say ekru no makoye say ni mienu nyina no. Ka say Nyankopɔn epa. Obetimi na obi ahye won sam obeware aware betimi afeli. Na so na wote ase. Onipa betimi aplan. But at the end of the day no na Onyankopɔn nsam ene na wo. Awurade nsam ena ewo. Praise the Lord. So Nyankopɔn po oba no mehwa no. So Nyankopɔn po bema no mehwa no. Me de say ya na mabra ba me no. Ahaya na metena. Ei! Nyankopɔn na adi ni hu agoro no. Ei hu pa. Enti ade ba ko a ti hu hwɛ Onyankopɔn asɛm a Paul no timi acknowledge Nyankopɔn say Nyankopɔn na tumi wo no. To hwɛ yen nkai Paul ta aka pa yi pa se bi obekɔ ba bi kwa metu kwa Onyankopɔn pa Awurade ma ho kwae a Acts chapter 18:21 yen kan aka bie nyensa nkai kakra ne yen hwɛ. So wem nyina no o say etimi sua bibi firi mu pa na hu pa ye oni pa ya asesere mu Acts chapter 18:21 mekan kan kakra bi ne ahwade o say na okra won se Onyankopɔn pa mesama ba mo nche bi o se Nyankopɔn ye de be e pa mesama ba mo nche bi Onyankopɔn so opedi a onya no nso nya no nkon yenka yensan bie Romans chapter 1 verse 10 ye Paul na o tell you so pa nya no nkon so obi so Onyankopɔn a o he ne ka se mu yie pa o se na mesreda se e bi a Onyankopɔn pa da bi onya me kwan na kwampa na me mara mo nche Nyankopɔn epa wo se ho epa Nyankopɔn epa yen kan bi nka ho first Corinthians chapter 4:19 montre 4:19 to twedi nyina na fi intime mwaye yen a wo kyena obi so da wo kyena mekodwom ntem mekoskun ntem pa wo kyena me sori ntem papa me sori ntem pa hwe unim de ba wo kyena 4:9 ba ko ye Acts 18:21 ena masana kai Romans 1:10 is it me kai 1 Corinthians 4:19 1 Corinthians 4:19 na aka verse ba kwansa 4:19 na fi yen ka obi a eni akiri o say 4:19 o say na se Awurade pa enche na maba mo nche na mabehu mo wo ho a eni tumi am o say Awurade ye de ben ya Awurade pa oh na say yen kan Hebrews chapter 6:13 6:3 yen fan twato 6:3 Hebrews 6:3 e fa Nyankopɔn ne pa say mu bi ho ayo sori a mekɔ ha say mekɔ ha we na mbesa meye ei onipa o tumi onipa wonkwa e wo ho ansem wonkwa wo nsem wonu ne beba say Awurade pa Onyankopɔn ma ho kwae a Onyankopɔn pene so a memenka ho na fa yentime emwa ye nyina na yenhwɛ Hebrew chapter 6 verse 3 what say ye na se Onyankopɔn ma ho kwae a ye beyo anya se adekye mu mpo di opase wo ye kora Paul kye se Onyankopɔn ma ho kwae a ye beyo nti James kora kan ne mienu se mo susue mu no de mo se na mokotena se mokodi 1 year ho mokoye business ho mokoto na mo aton no anya bone but empo mo plan betimi agina Awurade a ana enkwa Nyankopɔn so ema mo nkwa na mo ahoɔden na betimi ade mo ye no onipa so oni ahoɔden a obeduru be kura wa aka bata ade kwa ntimi mfa nhyɛ wote won so obi na de atade ba hyɛ wo obi na be de aduane de ahye wonum amu adie obi na be gukuru wo na wa nkasa wa sɔre nya wa wontimi nya de wa nkasa wo pɛ de nipa nkwa wa Awurade nsam Awurade na control nipa life ani wo kyena sɛ nipa yɛ ho ɔden a etimi yɛ de epɛ bia etimi ka sɛm bia epɛ bia James say mo nkwa de sɛ bepa eyi ni wa kra bi na eno ano obi a no ho ɔden pa betuma hu na ebedu bebe no na taade akura na taade sɛ akura wono akura ndimi mfa nhyɛ ne nsa wɔde tene sɛ na taade wɔde hyɛ no obi na sɛ wɔde ataade hyɛ no obedi de kura yi sɛ obi na de tie aduane no obi na de tie aduane wɔde amanadi obi na bedwa no obi na sɛ odware no na obi na so ni mu sɛ wɔkɔ obi na so ni mu na wɔde nakɔ na nso no obi na ente saa life Onyankopɔn na control life Nyankopɔn ndi wɔse sɛ Awurade pa na si akyi asene nya nkwa a
Say Awurade dum yɛ nea say ne yɛpɛ sɛ yɛyɛ. Praise the Lord. Enti when I control life mu nyinaa, when I control future, enti nipa deɛ ɔbɛhyehyɛ na deɛ ɔbɛtumi ama no agyina ɛne Awurade. In the moment you abɛgye ɔbɛka sɛ Nyankopɔn ɛma ho kwa yɛbɛyɛ ɛkyerɛ sɛ wogye to me sɛ ɔyɛ sovereign power, ɔyɛ sovereign God. Na power no ɛyɛ ne dea. Ɔpa wobɛtumi ama watena ase, ɔpɛ nso a ɔma wɔntumi ntena ase. You depend upon him for life. To Awurade pɛ na sɛ yɛte ase ne nya nkwa deɛ a, sɛ Awurade pɛ na yɛte ase ne nya nkwa deɛ a, sɛ ne yɛbɛyɛ. Na ɛwɔ sɛ wonya sɛ na wobɛyɛ deɛ wo na wobɛdwene ho. Na wakyerɛ sɛ ade pa bi kye wo a, daakye wote nkwa mu a, o plans nie. Daakye biara no sɛ wote nkwa mu deɛ a, sɛ na wopɛ sɛ woyɛ w'abrabɔ. Sɛ na wopɛ sɛ wokyerɛ w'abusua. Aha na wopɛ sɛ motena. Sɛ na wopɛ sɛ moyɛ. Ɛno deɛ ɛwɔ Awurade ɛne yɛn nsɛm. Amen. Ti ahantan kasa na obinom kasa na mɔmɔ nka bi o. Ahantan kasa no. Oh, ɛsɛ menya offer bi wɔ ayi anti me kɔ nyame pɔn ka nyame ka ho nyame boa. Nyame pɔn ho ka yɛ sɛ nyame pɛ so a. Nkɔba yɛ si a nkɔba yɛ si a nyame wona nyame pɔn ni yɛ mo ni na ebi no mo so bɔ paa. Mo me mo nyame pɔn ni wɔ yɛ kasa mo sɛ mo nkasa on kasa mo nyene saa mo nkasa say amen. Na yɛn ni ni ba ko sɛ na ne kan so sɛ ne kan pa yo ba ko so ni en ko esu bi pathology sɛ abi awo ja fe na be bi asie no na ko yɛ sɛ me ɔkyna me ko su ba me ko ban anasa ba ko yɛ di ka condemn yɛn yɛ bɛ use na ngo pa because school ba na ko bank na ngo pa na bank ba na ko market na ngo pa na ko market ba na ko hospital ko hospital mi fi market mi fi ho ba na ngo pa na ko market ko so ko so letter na ngo pa na ko wi na ko pathology ne sa na ni ne very careful ya ni ya very asama ko re ni na ne sa na wo che yes ha mo ne in ye pa wakama akora no is okay it's not about Paul can first Corinthians chapter 4 no again kan okay first Corinthians chapter 11 wa fa ne ko kan kan ba ekoba so oka ko mo mi wona mo ban ka dira kan tinya bo aye tinya fi na be kan na zane ko na me pa na ko fu mu ba ya ngo ko ko fu mu ba na se be ni pa na me pa na ko sister hospital na me pa na se be sister hospital na ko be sister ko be ya na me pa na pa mo ni sa na ya na se ya mo sa ko ya na me pa ajay I ko ya ayi ti enye bere ke fu yesa te be e be ne sa ba je enye bere ke fu yin ka ka ke Paul mu bi a na o kan yi First Corinthians chapter 11 say o say na say 34 na say e come lo bi a mo ni bi fi na mo am hie mu am na trimu na dia kan me ba ma ba hye o ni nyame ka ha o say na de me ba mo so di kan e ka First Corinthians chapter 4 Corinthians ya o jira koma o no o say le ba se nyame ko pa na ba o di kan ka on kan na sa wa ha dia me de Paul ka bia so de kan o di asa sa na e say na ye mi su no ye very careful and you guys will know about penny watch now e dia me se be ko na kan ni na yo ka ba ko ba ni na ko ba de chi ni na amen mo bia se ni ba na bia se ko ba ya ko ba me very good and also what about you so say e du e be so a ye very careful you so na e bi me so e be you so negatively and also you pa usu na negative ni pa se obu ho a na ebi kra no a ogobi ade se ya me pena se ya ntemi a ade temi ade bo pa na se ya ngu na se ku bi ade ye pa se me bo me pa na se ya ngu ya ka ne bi ko bi o mi ju ko e mi ju so no sa che ya me bo na pa ti na se ya me bo na se se na kan se no wa ye yo ya me bo pa ni se ya ya pa na se ya ngu no
And also, very careful. And you're very careful. Very far. Who are not going to see him? The fact of the energy. Everyone I said, you could have done. Who are not did you get away? Did you get away? So the basic akoi amameno. Yes, I'm going to akora. And also who Mobiam find Yangupon pa, Yangupon, Yanchimia and Matabrabu, Yan Humia, Yan Somimua. See, so woman whom you can Yamibuapanas, a woman whom you can meet you, woman whom you're very careful. And also, you say, ye usually come on in Sono, ye nyai. Woman coton cocaine, but the cocaine come with a time and go for 1 year, I could say, was Yamibuapanas and the Quanas and the bar, that's the Anchimia. And I feel you, so I never say, you're very careful, and so you so I can't say. And say, you didn't go pa, Yangupon, and so your hand time, a hand time. You best may use a hand time, so you're very careful, hand time. Nije, Ebia. Mechanical say a bit may use new any home also. Ebia now penny could afro. Say, or Chinabaya, say Yangupon Peninsula member. Yame Peninsula member. Hey, what is it? Yame Peninsula member. I say, voice no, yet me stop ten on it me a boy. I say, and then a cough for me, and soon. I say, open your fro. Bra not be our ochna, but yes, I do, mammy. Oh, say, Yamia Peninsula member. Or tia, as sound say, a best sound say, I want to assume. But, mommy, me kind of sanoa, you're not very careful, and so you bet me use no wrongly. Oh, Yangupon Peninsula say, Meladia Semeba. And yes, Cassano, yes, I know, see you soon. Yet it's just Yangupon to me one on. Oh, Meba, Radipa. Hawker, not in question, said, the old can was stress saying Yangupon Peninsula. All her no question, I was stress saying Yangupon Peninsula. Sing Yangupon Macquarie member. Sing Yangupon Radipedia member. When you're very careful, Yanni and go for see what Drummond so see you sure. Yan use no in the council. You see, Mummy, I see any other bay. Nimudia council. And yes, sir, and it said I walk aside, you know. Actually, I said, what's the younger pomp on the what's it, man, was say? How can't see me when I was say? Oh, remember, simple and one. So what I know, yes, I know why you free. No, what's it? Nyame Peninsula. What's Nyame Peninsula? Yangupon Peninsula. And that's what Yangupon knew. They must as well cano. And show the disrespect. A hand time. And the moment you use a hand time, so me and using the so you use no Brazil. You had glorify Yangupon. You had a yes, Yangupon to me. I say, no, only no. And Nema boss, I say, when you pass and what they must see or Matias here. Amen. And you say, yes, open it a flower. So, next week, yeah, quite a idea, Mia. What can I say? Yame Peninsula. Nemo, what's that? And then a summer uncle. And the one not in a Koran coso. Not in a coso as I would be able to see a quiet. And some power in our swap. Yangupon Sansia won't pronounce yes, Yangupon Sansia. Yamfan Quatin Po. Yamfan Quatin and Nipa. No, they glorify Yangupon, many and I said they glorify Yangupon. What also, Ochana, Basso and Tama could Yangupon Peninsula, Yami Peninsula, Yangupon Peninsula. And also, but told me that I know some more for the more. Yes, see, over to me, I can. Now, so, and cancer, the old stress, Hononqua. So I said, what do you see no quite? No, oh, what do you got and somebody got a fire wine? Yangupon. Nemo, yes, sir, and me Penasia and Chemia. Name Penasia, who made the art. And me Penas Obian come once some of the art, and then I can one you tell you, and so I had the eye. In the you soon come on some you know, but I couldn't say. You use a hand town so. 2. I had tautology. As some are back about home.
no afa ama nkomo kura anya debut yanje ni suana ase we bebre no ebi no ko yusu ni saa we yan hwe bebre no ko yusu ni saa nanso de na ye kire on se wo gya tuma se Nyankopɔn ne nkwa e wo no ntinse bia wo na apostle fro se enka sister bana memfa dwumade be nhyɛ won sa wo kyena apostle se nyame pene so ameba enye huma mo wo adwuma mu wo boss se bra nyame anapa ya abomode na bra ntem na ya nka dwuma bi ho tuma be ya man ntem nyame pene so ameba enkane sa o pa di wo hwe a nyame pa ebetuma sound humility so ebetuma kire se ebetuma sound se wo ye humble pa kire se ebia nyame Nyankopɔn eboa nyame aduma meba so ebi wo kra no a eni asan no betumi ya continue edon so bebre na wi as the first one ye de adom ye nia ye nka ne sa ade pa be chi ye nia ade pa be chi ye no so ye bone ana enya bone de ne nso ye de ya ye ntam fa Nyankopɔn pa ana se de pene so a enka ho na tumi aboa ye enche bia mde asem no ba na wiye ye nipa sa na wode ma sa o mate ase ti nyame ene ye kasa ya de ensa si ebo wo kyena mekwa yie kyena mekwa wa de o kyena mekwa program bi next week ye be program bi owura fi Nyankopɔn enkwa yame po a next week erade pa ba mo me nyusu ni yo mesre mo de ye church me nyusu ni ye ye kyena de ne ya mo ante ase yi a afa kura de akoa bi a ese odidi wi a no okay so anso amen afa de afro no kosi ayi amen waka afa de osimunya aka afa kura munya aka mo me nyusu ni ye de me kan minimum say ya nkyene mo yi a ebi no fo wo ho eye ne kwere pa mo menka say ne kwere pa na nso minimum say ya mfo wo ho ne mo be yusu ni ye di a se Nyankopɔn anim onyam mo te ase a mo mo nsam awurade ene ye be sorry na yakɔ awurade anim nti mo me nka say Onyankopɔn pa ne yeti ase a se ne ye be nti plan yo yase bia de be plan ne se Nyankopɔn pa se na be ye and to make money nso nya bone na wo a odi dwa na so okoto na koto de bone na so beto anya sika de a wo ye mistake na se de nya ye de ade ne to ho se ye betena se wo be se onya sika a wo betima free comfort zone ba bia wo tena wasom du wo na ho to wo na okotena ba bia ma ho akere wo betima ja family ne o manyina ho na okotena ba bia na ho akere da ko making money making money nya money making nya bone o ne mo ye be Nyankopɔn se nkyɛn no ana James se ye hwe ni ye ne mo wo be nso ho kora no Nyankopɔn ne bema de unsusuye agina ana obetena se wo kyena nso Nyankopɔn ne bema watena se wo kyena ana unsusuye bebe wo kyena nso a ni mianu nyina no egina ba de so o me nyina ye nsore se Nyankopɔn pa anka program ntimi ba na nso Nyankopɔn ma ho kwa yetimi aba ye mfa ni mo nyam mawurade ye bɔ mpa ya ansa na mo me nyina nsi tira se ansa okronkron ni ene asafurwade ye de ni mo nyam ni na se kasiye emma wo ene wasem waba rade ampa wakasa kire se de be ya ebe won se enkwa wona kura wo daachi wo wonsam na wona Awurade Nyankopɔn ye de enwa to so Awurade hu ye mobɔ se de be ya abrabɔ yi mu no bibi ebe se ye bia no ebe won se awie no wonsam de wo te wona ye daa wo nemo awase ya tena se so won se ne be ye na o ma ho kwa de se ne be ye na Awurade ye sere wo se obi wode ma se bia na asemi aba ne nche wona brabɔ ho bia no tenten wi bia brabɔ na afi yemfa ekwan papa so nse wani muonyam yeda wase Nyankopɔn so watie o Yesu Kristo din mu amen.